Masi nifa yeni ata kokowa masi nifa fokuro yeni ayira na bwachi ansade brother masoma pongene sabe o kati asefo ehoti ama yeni ata kokowa nti nana sama di ewo oye askoba mpohema wadade bonkum so nana bwachi ansade bra eni gina onso wadade bonkum so eno ti ne atwa ahia yi yurasi amfantu nyina woni se na same die wo to so yino aso ma pohima wadani bonkum so edi gina da pemi no na asabi yuraso so ono so ejimu isabe bie masifa edi aso ma pohima ato edibire isabe wa ha kaje se enye ni kisapra mai nti ye kuma se nifafe kuro na asoma mpon mpanimfo eni ebusafo nyina ye nyina agye ato se na meboa yetinkwam a oforisio ede tosu du beka April ede yenim no ede tosu du no ye bedi na asoma mpon hema ni na asoma mpon hene omu na otweda ewo ahemfia ya se de sente no shisheya ye rishe sinyame ya konto ye nia eye bosumi na no mu ida etosudu ibedi na hema ene neba na asoma mpon hene omu nyina na otweda ewo plama ye wo ye nimu ye ti kumasi nifa ye tuensa frɛ adɔfo nyinaa sɛ eduru hɔ a wo bɛta yɛkyi na ye maame ene nua panin na atweda no yenye bɔkɔ sɛ ni yura sɛ mo si nyame ya eduru hɔ a eye kumasi nifa ko na nya ɔmo to ɔmo sa frɛ nananom adɔfo atitu bebrebe so ɔmo na bɛboa nifa ene aso ɔmo apɔman bi na ɔtweda no Brother, why you first say? Bia so bia boko so le ya. Must be funny as no man. Ya try the importance here the move good was. That's one point here o tiase no. Ba wodi nyina no. O ani ni kumase nko a asantema nyina. Dodo no anya so efaso. Eno nti ne yetu ensafre asantema se. Se nifa yeni ata akokɔ wa. Wo beta yachi na onua panin yeni na atweda. Oni ne maame na wotweda no yura se de osero no
wɔsi n'asɔ ma pɔnne abɔkyerɛ sɛ debra bibi na bia n'asɛ ne bia nyame de ma wafa n'asɔ ma pɔnne ho a ɛkɔ mmea bebree ɛno nti ɛna de sɛ wɔn to wɔn nsa afɛ nana no ɛne adɔfoɔ ne agyafo sɛ wɔn kɔkɔ kapae na yɛ yi wɔde ne ma ne nyinaa na wɔda sɛ ne yɛ nifa kɔ ɛkasa no ɛsɛ sɛ nifa bibi yɛ bibi ɛsɛ paa. Woman mɔte akonnwa so woman mɔte akonnwa so dodoɔ no a ɛnya mfa so wɔ anaso mampɔ na ɔnya bɛbi kɔrɔ yɛwura sɛ wɔn mɔte akonnwa so wɔn mɔte akonnwa so sɛ nipa bɔ fie asatea sofi obiara asɔ mampɔ so tete bi ɛka na nata nti amammerɛ kɔa so yɛama asantemawura aso ate bikyi abɔ asɔ mampɔ ama ebi aka nifa ɛno nti na yɛwɔ ha saa mmerɛ yi a yɛde tu mɔni mu no. Yɛwura sɛ amammerɛ kwan so yɛwɔ santekene kɔtɔkɔtɔ n'amaneɛ sɛ bikyi a abɔ nifa ne asɔ mampɔ ɔman yi ɛkɔn no yɛkɔ yɛntumi nkɔ nti yɛabɔ n'amaneɛ sɛ yɛtie biara no wɔn nso bikyi no no nti yɛwura so so ntaa akyire fufuo ɛno nti na ama saa bɛ yi yɛasa yɛ kutukuri anaa tuntum a yɛwɔ ase. Nti eduru hɔ nom a biara mfa dɔm bɛbɔ dom wa ɔba bɛsom biara bra bɛsom wa wo bibiara bɛtaa nifafoɔ sɔkɔma mpɔmfanifoɔ akyi kwan da hɔ sɛ ɛde bɛsɔ yi mu na naatwe da no ɛyɛ kra bɛhwɛ. Yɛwura sɛ nyame yɛ apom na sɛ ɔde adom dom yɛ yie du na ɔtwe da no a obiara fa dɔm bɔbɔ ɛpo mu na wo a wo bibiara so de bɛba bɛte akyire no na wode aba yɛpɛ kutena se biara yɛnyɛ biribiara tɔɔtee na ɛhyɛ nifa ɛde asɔ mapɔ nyinaa animonyam. Nti yɛne ayɛ nananom wɔ free media houses baa yɛ nyinaa no yɛda mo ase sɛ short time ma am notice moaba deɛ moate ha no ɛna momfa nkɔ time bi ehia biara yɛbɛfrɛ mo moabɔ ho dawura ma yɛn nti na yɛde ato dwa yi mo wɔ ho kwan sɛ baabi a mowɔ biara no wobɛwɔ dawuro sɛ naasɔkɔma mpɔn hema na sama di awuro tɔ so mmienu naasɔkɔma mpɔn hene anaboakye asa debra ɔyɛ fikutire wɔ nifa wɔn mmienu nyinaa de ɔbɔnko so eti obiara bɛka yɛn ho na yɛn ni na ɔtwe da no. Yɛwura sɛ yɛn nyɛ mo sɛ twerɛfo asabe yi kura yi ɔsɛ deɛ mo aba bɛtie ɛno dɛdɛ mo nfa nkɔ sɛ asa dɛm kɛseɛ si eti efi na kɔ yi ɛho dɛ wɔ bi a mo bɛtumi abɔ na brɛ no soso turo hɔ si yɛ bibi a yɛbɛto nsa deɛ de afrɛ mo sisi deɛ mo ba yɛ a asɔ ma mpɔnyema na asa mɛ deɛ wɔ ɔdi so yie no wɔde ne ba nana boakye ansa bɛbrɛ asɔ ma mpɔnyema ba ko obi afa masi nifa fɛ ko wada ne bokum so wɔde ne ba mo ba yɛ a deɛ esi yɛ yi ɛna mo nfa ɛnko ma yɛ. ɛda no yɛ yawada 10th of April no ɛbɛyɛ yawada. Yɛwura sɛ wɔsumi nan mu deɛ ɛtɔ so du no ɛyɛ yawada ɛyɛ 10th April. Saa da no ɛde yɛbɛtena prama yi so yɛdi yɛ nana baa ne yɛ nana bɛrima wɔn ɛna wɔtwe da no. Nti ɛda mu nyinaa mo ase. Yɛwura sɛ ɔda nkurɔfoɔ nyinaa se mediafoɔ baa yi nyinaa akorakora bi wɔ ha bi a yɛwura sɛ yɛda mu nyinaa mo ase sɛ mo aba na mo bɛma nifa ɛne abusua ne asɔkɔma boɔ daadaa. Kɔmitiifoɔ no deɛ mediafoɔ no kɔ a montrem na yɛhwɛ dwumadi a mɔdiɛ. Yɛwura sɛ kɔmiti a yɛpa a mo sɛ wuni dwuma ɛwɔ na wɔde bɛ yi kyekyɛeɛ ho no sɛ nkurɔfoɔ yi firi ha mo nyinaa biara tẹ mo na yɛnyɛ nhyehyɛeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Yɛwura sɛ ɔda mo ase. Madaruma, so much the young said, oh, never don't be sure that is here. Madaruma, when you pass on I will get into medical advances. That's it.
I'm saying, as you from say, come down, almost come down. No, I don't be blue. As I free by almost 1 month to the SC, almost by Suna Kensia, a Musiani, na Yan Suma Hobo. Na woman the advances so air that was a quite a baby one almost say, no matter how to look. You saw the Munina, so when you know more CPH, almost say Yamia Duma on the 10th April, was so many 9 on who they talk to do this year. Almost a year, Monsabe boy. Now you need now to the Nanya. You are Yamin come on from good rest. The most 7-day Adventist Ashanti Central Ghana Conference. Ensure naked over said one woman, the obedience of the Dormas. That's it. You are no madam, I don't make a maybe that I can't for your good. You so maybe that part of the forces say you ran up on baby here, and one also it's mission. It is a nurse, a yura or quackra, almost to make us one more now. To umbaya, Nana Muni for 4 years, Busians from a promine. It's you not to do, Yanny, na Yan Fansuma Hogua, Eba, no more buyer or 1 to see. With a message you have said, Bill Mark, so I'm so good to you. You and I can't even so you have to so you of said, I'm so home. Now, but you didn't be a better sure you would have had a also need a human man as a banana. So, it's meeting. So, yes, I should think, but yeah, you said. And you know, the Subia, when we say Freddy at the Mosi, to us, Panorama, and the man at the Mosi. As you know,
deɛ mɛka ne sɛ Nana Boakye Ansah bra wɔnya baabi kɔ no na ɔyɛ Kumasi Nifa Secretary no Kumasi Nifa yɛatwerɛ deɛ Boni bɛka sɛ he was an asset to Kumasi Traditional Council and Asante Man Council in general. Ɛyɛ kɔ ahemfie na yɛ kasa atwerɛ adwene a ɛkwan a ɔbɛfa akyerɛ sɛnsɛn mu no wotie a no sɛ onimode akogunka ɛwɔ ahemfie na ɛsom bo na ɔnyɛ asɛtema ahemfo nko a nipa bebree na ɔmo nyɛ ahemfo nso ɔmo nya no so ɛfasoɔ ɔmo a ɔbɛhwɛ ɔmo sukuu edwuma mu na bebree na ɔyɛ aboa nipa eti deɛ mɛka sɛ Kumasi Nifa na kra deɛ ɛno na yɛsɛ sɛ Nyankopɔn ɔfa ne kra nsie yie ɛnyɛ nipa nyinaa na etumi kasa ahemfie o mɛnhyia ahemfie nanso baabi a obɛgyina biara ehu sɛ wɔyɛ different mmemme ba ahemfie edu nwɔtwe bi ɛsua nɔɔma bebree efiri ne nua panyin hɔ na akɔma mpɔ na sɛbi wada ne bonkum so yi deɛ mɛka ne sɛ Kumasi Nifa yɛatwerɛ adeɛ na yɛdeɛ ne sɛ Nyankopɔn fa ne kra nsie yie nɔɔma no a wɔn nso wɔde tete yɛm yɛ wɔ ha nyinaa yɛka Kumasi Nifa fekura a yɛhwɛ hɔ tia na abɛbrɛ na afɔ ase fanke kwawu tete bi wɔ ni ha yɛn nyinaa obiara ne hɔ a bɛtuma ka sɛ ɔnsua bibi soronko efiri ne n'aso ma mfaani tete yɛsi asua no efiri ho yɛyi ti rɛ yɛso yɛbɛyɛ ho adwuma na sɛdeɛ nipa wu a yɛkaa no beebi ebɛkɔ biara ne yɛakae no yɛmɛtumi aka afa ne nua panyin.